to me nyane hwe. Me na me ka kire no. Oyesofo. Oya hwan? Oyesofo. Owusu Bempah ka kire se me se na nakwa Aisha me se. Obetumi akira me Nyankopon kala. Nyankopon kala. Oyesofo so Nyankopon kasa. Me se tie. So Owusu Bempah tie na nakwa Aisha me se. Obetumi akira me Nyankopon kala na widie tie. Owusu Bempah ni me da Nyankopon e ball no di gu o ma ne papa ya ase ama ne papa so transfer ne ma na maame a wo wo no ba asase so no ya obetumi akire. Ebia Auntie me chire fi se Nyankopon ye honhom ti wo mfa nani hu ba ebia wote wo he hwan ho ene ka sa de nko ntina nkran ya na se ba bi no wankasa ne mente ne wa he obi eni obetumi atie na Nyankopon ase se Nyankopon aba mene na kasa wankasa ni suman ne okwaje ye de ti asore no suman ne kasa. Ebusia me mau akwa basonkon edeba too much GH so. Ebusia hey what ya na wonte ya enye so mwen me se ensemi akwa so efa ye na hu ahi eno Owusu Bempah ho de kire se ekuro yi mu eze amfa ye ebedwa na me se enem wonana Queen Aisha wa hase a chese wono so ne de onimu ho ahi pa yi a chese one no e de Agradaa ntino ya pia chen no ai won cheche mu ye ma ye me twa ye ho ma ye ba ye beto aso. Ebusia me da se wo twa me ma me twa me ho ebaaye se na manugu so na meka no enne ye wonana Queen Aisha wa hase ai woni mu ho ahiye pa nti nsem abebeba no chese ye pinche na ne ye mpomwa mu ye na woncheche ye mu ye nana ye ma wa kwa ba Me want to say me ho ye pa nana dumembo edenya me ase nana eye wa wo ba nana wo ho ahi na say ye ho na ye na Owusu Bempah reverend chese ono de title bi ye bi also be catch 2016 say Nyankopon akache ni say yento abane fama eye his excellency na Agradaa kwekufuado e na Ghana etie ni to ma na so no mu say waka say na nadu ne be Ghana ye but to ye nsa enti afọ beta so na say o man na chia e na o man na chia ajege o man na jege enti no man for pinche ni busa ni say na reverend wo na ka say Nyankopon say yento abama na be ma bibia ye ya se okokwa na emene ye ba ne sen and o say onu de na se ma be kan de no kwetro do Nyankopon e ka kire na emu na nado na so na ye din wo Nyankopon side Nyankopon twe na nado aso fi se Nyankopon ka se kire na odie na ma fo ka se na obi na nado ye na ko se ya permanent cathedral na so wo si no e ba ne sen e na wo ba wo ho ni ko kan bi ono so kire na ade wo kire na ade pe. And then was also back at and say, yeah, Reverend Owusu Bempah, a friend at Tretino. On to me, Yaneshe. Also, a Tretino, friend phone, so what is he will be soon on it? On to me, Yaneshe. Mena me catch on. Or your software, or your wine, or your software. Owusu Bempah catch and say, me say, na nakwa Aisha me say, or bet me a chira me Nyankopon kala. Nyankopon kala. Or your software, so Nyankopon kasa. Me say, tie. So Owusu Bempah tie na nakwa Aisha me say, wo betimi akira me Nyankopon kala na widie tie. Owusu Bempah ni me da Nyankopon e ball no di gu o ma ne papa ya ase ama ne papa so transfer ne ma na maame a wo wo no ba asase so no ya obetimi akire. Ebia Auntie me chire fi se Nyankopon ye honhom ti wo mfa nani hu ba ebia wote wo he hwan ho ene ka sa de nko ntina nkran ya na se ba bi no wankasa ne mente ne wa he obi eni obetumi atie na Nyankopon ase se Nyankopon aba mene na kasa wankasa ni suman ne okwaje ye de ti asore no suman ne kasa suman de bosom. Yes, obi ka cho suman bosom Owusu Bempah na nakwa Aisha say Nyankopon won kasa nchire obia Bible ni pa ne twiro ye Quran ni pa ne twiro ye ba obi obeka kire wo say wo hu Nyankopon gani a Nyankopon akasa gu ne somo na ka say na nakwa Aisha say Owusu Bempah boa na ne suma na ne di nkomo Lala
asama ka dia me kuru ye ka ho Messi kacho Owusu Bempah say nana kan Aisha Messi ni suma ne ne di nkomo na nya Nyankopɔn Yesu kura na ye yi ne calendar ne pictures no enya ono ankasa eye picture ena dia che na Yesu kura no ne hunya ize Yesu na ye ne mu nyina asomo no enya ize wo de rade emrofo yi from bebre commission na wahu se ya chiros o matimi ayi ni powa wanda ti ponkoso ida se Yesu ni Sunday no I say history na no mo nyame shiro enti Owusu Bempah won ka se no suma ne nani ne di nkomo na nya Nyankopɔn ehokoro wa tie Nyankopɔn mbraso enti na say o pese o kire say Nyankopɔn aka ncha ne wo buwa busumo na wokoji ye na odi share na asore no enu mom na ne kasa so Owusu Bempah se me boa ba bia wogi na preach no won tu sa busumo no mfiri hono me so obese hu na kokompo wona asore dem a won me yan kata toilet so ne ni di ntisa Owusu Bempah betensem won tumi nya sa nipa no hwe nipa na wo trete no won tumi nya no wu sana na kracha te afidie me so won tumi nya no wu so wase me boa won ma meba na asore dem aba ba yi sa suma no ne ye hwesa asore da na buwa omfa no turo mfiri ne pasonko mo beju suma ne de kwati asore mo wi mo yi aye mo tiwa mo sase bosome ye nkwase asem enso yenya ne ye ma abosome ma mo de te mo sorry so Owusu Bempah se me boa na kracha fa me number na frɛ me na me no nkasa ka obehu se dadie bi twa dadie bi mo yankwa adwuma no so na mani abere na waya hu ni pay ya say wo de hu fake pastor wo hu ni ade na aya wo tibi hu so wo bi nambo we bi aya bi aya be to ne so ni ade wo be chia aya bi hu ya ne enna yare na ya ba no he ti yare mponya ize enna yare aba no diabetes say yetoma HIV yetoma etwere kura no yetoma junso kuro bo ya egunu gu ase yare no wuyi HIV etwere na e friend say kwata me dwonyame ewiase enum gu ase bia na junso kuro bo so obi so pe wasem eda wa akwala nana no nti na ya da bia meka kire mo meba na mo yire no mo nyemo no awo ka wo yire abomode na frɛ me na me ma waduro yanya dia akwala no free hospital ba fafa dware no emma ya dia akwala no free hospital abewura dem wona ekwa na bayifo ho sa akwala wo kye no obeye ni patitu no wasɛ no obeto kyerama no wanto kyere obema no dwunsokuro bi obetimi nyini eburu ne mfie anyini soso na wada so dwunso okete so na nana ko ya hye ona sa ni mbu ase hwe ade a me pese abrochi maifo mummom na muhu hia me titiro mema no menu kasei bra bi ba me ho be ye 2 years ni ontumi mfa obada ne ba ma ni mo nya den e ba ne so onu oba beda na ne ba ma na ide na ajo me katena se wodi wakodu obi yire wase na ko ya shanya wa midwila me makomia wo bianka sa do kura we nkyere me eje se wo enam se mire bi ufa wo bi yire o ka kire wo se won pensa still wo pa kire se wo amono nti wo di ne yire e wa no nso ba na ko ya hyew enam ma na de na o de ko gu na boboa no enti wo kodru no ha no kwate bejo se nya wo yire what you say be ma no wa aburo kire na obi nso wo fie Ghana ha e bo ne yire e chikarenti akese enti wo aburo kire na se wo fa wo fi se wo yire no wo dono padia ma memma wade wo ba Ghana ha na se me de bebre wa aburo kire wo fa gu aboboa no bonidi mpre nice wo ba bi opebi akọ wo betimi akodi fie du medwanyame ba ma bi mistake so di scare ba be de wera wo bedru no ho an kote bejo ana wo aburo kire wa be fa wo yire akọ buroni age wo ba na afiri wonsam ana buroni ba age wo kuna afiri wonsam fa na na kwa ahya na fere me na memma waduro medwanyame sister bra wo kunu be ye wo dia wo ba no so yire no so be ye wo dia na me sabo mo kokoko se wo fa se wo ye friend say so wo ba ma nya adwuma me se wo pa wo wiase agapade nyina me se me ma wodue
esa se wo ba ma ye adwuma na se wonni adwuma ba ne be ka cho se mi wura pe ba bi tena ma ye adwuma yo na se wo kwatim anya adwuma dia wo fa de nti na ye wo fere enfere enya wo sikanti no ba ne bo wo ba ma nti no oba minu ya ba ma mesraw edua me no kase diabetes di unya wo di unua bi nya edi wadanfo bi nya se wadanfo bi e wasa problem na friend diabetes na de hia ne se wafa na kwa anhya number na ma waduro mi donya me bra diabetes no ebetu afiri wo mogya mu eyedi ebe ya wodia minu ebe ma kokko na edi munya wa amanone kokko timi ma ba ma bubugu dem kokko timi si oba wa wodia no wontumi nchima mpo na wanyensan yawo oba chima ni oba den no wanyem ene ne afire mu bonyine no wonso nyankopɔ ma wo se oba asase so enya ade oba ma wo ba na yare na si kwan enti de enya ne so ofada na kwa ahya me number woni wo kunu kokko aduro no wo to na wa to ama wo yire nso benum bi na wo nso wanum bi kokko na sisi na wodi ano na wontumi nchima no inshallah ebe na ne na firi ho be me wo nso kwati mu be yeden esasasa kwatie ne mu nya den a akwamwa na wo kwatie mu no entimi nko ba ne die mu na ye nipa mo anya kwala entimi nya nipa na wo yire wo kwala na mo wo nso ni jaba mo dem efisa akwamwa no eho nya den entimi nua be ma mesrew obi one ne yiri ko hia wanse no ano no wo bai so mo se ja me mabere ade eba choba fufuo na ko wo ya wabere ade sa ne gie wo mpaso wakwa adwuma ba wo so wo ba adwuma mabere ni nyina na wo de wo fa wo yiri ba akopɛ no ano no be week 2 weeks na wo ntumi fa wo yiri wo kodon so ntumi mbe ho me nua be ma frana na kwa hye na je me maduro bi na nom na wo kwati munya den misro frame na jimi number no na to kokko aduro no na oba mo munya den me nua ba na timi nyem na wo kokko ene frɛ no osi akwan no yare bone me nua ba ma se wo diabetes ya mesrew me nua ba en ko hospital me enko twa kokro motie ye twa no ano no ye destroy your body no wo kwa da kamena mu de hia ne so afrɛ na crash number di diabetes ya duro ni bi na no se wo nua bi wo kyerɛ mesrew ayeni mu guase yare frana na kwa sana me mamu ahama na mu dware no na me mamu bi na mu mano no me donya me atwere ne mfa so wato gyam inshallah be ko agya no wedi ama no no so afa no ade enyu guase yare ne nyina so abaifo ne to edi kusa nipa na ni mu ase wo nua bi ana wo sister bi wa kwa yefro ya pam na ba ade ese dwunsokrobo ebra na kwa ahya me wo ho mamu ebra na kwa ahya me wo memma wo dwunso aduru obedwunso won se o man hina tena bedwum 24 hours asori adwunso da never bi ni ho na kwa ahya me se memso memu wo aduru bi na wa ma wo nua no ana wo sister no ana wo ba no ana wo yere na dwunso na twa na ni monyam na anija ye na dia e ma ni bi wo ya na stretch mass etimi se me widie be ma bi kura ho saa mema osame na dware me nua ba no mama wunku asra sa stretch mass no ebe kwa ma wedi atoso kama misa o de epu aduro ena mema na aba no ansa no no obeda no e wo so de ne ketere madi otwamu agoro na me nua ba wo ba na setutuo bi wo na senti ana pampan bia wo kwa wo mmabio enti mema waduro wadware awie no fa kakra fa fofa wase be ye kuma bi ebe yi white ni nyina wo de bia fa ye manu ano na tu ase wase no be ye kuma bi obesan second virgin misraw sa wasa hawo na dia frana na kwa Aisha me nua ba ma hwe no anko amọ bia anko ka kira wo se kofa wo nua bi babra ana kofa obi ba na me fanye sikadura na se wo awoba kuno we ye soap amemo wo dware emfa wo ne adwuma wo ye na we ye spray sister fasra ana me nua ba ma me donyame wo so be de ka papa wo beto fi papa de wo ma ne no papa atenam wo abrochire ena be 10 years ni wonya krata da abaifo se ya ma wo nto da wo frana na kwa Aisha me do amembe waduro ade sa wokoda fa petepete wo dem baifo ntimi mpinche wo ansa na krata na wonya na adwuma na wonya no bo mode ne frana na kwa Aisha me do nyame na me nya aduro mfama bra me ya aduro ne de mawa inshallah wo benya adwuma krata nso be ya wo dia mesrew sa yare na ma boso no bema
owo sa bema problem no ukwati wo problem anasa twere diabetes HIV koko misra na pressure sa ya no eri hu hia me papa ena osi akwan no a entime ma wonyam no me nua ba wonim ye wo yare bi oba de chima me dua me ne fie mpo ye ntime no wadua me na yase be ya ne yasa me nua sa wo ba bi wo sa hawo no anasa wo nua bi na wo sa hawo na de ya ne so wafa na nakwa ahye 055 123 2721 055 123 2721 na me ba ne metia me wo fra me ba ne na befa esa se obi fra na ye hwehwe na nakwa ahye enyo no eya me a he me nua ba ma me fa de enkyere obi a me ne ukasa wo abrochire be good 20 years ni wontumi mmobra o enya na nakwa ahye pie no obetimi de kosua totoom eje na nakwa ahye anasa didi ato wo sa hine no na wo sa edi anasa obi abuo zra esa de wako court de hia ne so wafa na nakwa ahye me number frɛ me na me mfa nya adwuma fa mo me donyame ukọ court na yedie be ya wodia ni je be ya wodia ahinia na ya mpese obeti no ahinia no beti na konwa no so ana wasase na ya to di ama wo na kire ya se afiri wachi ato am obi no me donyame asase no beje ana se wasi wo fie eduru so be fira aburo kire beba no ya dan wa adwen se fie ne nya wodia emfa nyansa no nkɔhye ho akɔf na na kon ahya me ye duru ama efie ne be ya wodia insha Allah mama na me pasa ka krenti ma hu oil confusion oil when you confusion oil one bere ashabaya school or we university we also won sem fataw Debbie won sem fata me kora manya bebe ma papa mema confusion oil wo mo be buru wo mo chama oba na besia ba be wow o de puaduro na me kan me dwonya me nua ba se wo twemu nya de na se wo yusu sa me o de puaduro na me dwonya me wo twemu be ye de ye wo abusia bi wo mo se wo mo de wo fie ye nkomo aware adai ma me kan kire Nyankopɔn nkase mo fie mo obi amma ware o eye wo fie baye wa ya de aba bebo anim ho enti onim se fie ne ye nimonyam fie enti animonyam abeba fie na ya ware no be ma ntimi mpie nkware obi ba ena ma no so amugu fie no so munya ware papa ebra na nakwan ahya me se munti na baba no eduro wo ho a me de be ma mo me donyame sister aware be ya modia ani je be ya modia de yen so wafa me number frɛ me na me ma waduro me donyame yesa aware be ba mo fie mo be ware adenti na wo ware anasa me nua ba wo kama wo nya ware boy mpo wo nya bi mema wo toma wo de begu wase no mama o pons mema o pencil de be kan wani achi mama o let's take me donyame sister wo benye kunu aware o medi unkokwa me se wo benye kunu aware enti yare na me boy no pressure diabetes HIV stroke koko me donyame stretch mass ana obi a o metra pens wa ya se me donyame fa me number na frɛ me se ana mayo wo se de bia na media bia different o mo nim se dia metie eno mo nim minu kodi enti na o mo ti maduro no nsuti wo ba bi oni nuku na ware me nua ba be 10 years na wo ma sa de na ha me papa good 10 years awo ma thank you enti sister so wo nua bi mama mfra ne si wo ye bonyini eduro we sa duro kutami ese se kan ya yakwakwose anu onam papa wo sister bi na so wo ngoda wo abrochire no kunu tete ne se wo ye bonyini wo ngo a wo de wo sufra wa ka chen se na nakwa ahya ba maye frɛ me na me ma waduro me do ame fa send no ana wo ho no mpo afrɛ me mesend aduro di ama me sister me kire de wo de beye nkwan wo de nom wo first chima na wo chima no wo chima de wo benyem insha Allah na mama you hot dollar no so djuma be le na me kase hwe no ankwa ma obi ana da wo se ko na ko fo obi ba ana wo ba bra beje sikaduro we nyina ye sika kwan we enyina eye sika kwan ba empese obeba beje na wonya adwuma wogi di koto na wonya adwuma men kase da na kwa aisha da obeba beje bia no pia water kwan fa so ye bema soa na me say obeda fi papa mu obeda ka papa
Nana, when what's Nana, wait. Butt and breast enlargement. When I make a send a mamma na no more petuan no for. Oh, more petuan no for. Obedu no for no wagro. And son a tuanum puno. And no crano, obedu wagro. Na me nua ba woto and I made the phone and me phone, me nyakesi. Sadro we would ya wo be yakesi, wo ba bia enya woto no ko na bebo, wonam tu nyina beba. Wo ba bia be ye kama. Na nakwa Aisha me bibi dro no. Wo eye bibi dro. Bible say, ye ni anua ba no. Ni amfa han ni nupe na no mfa nsa yare ye. Wo nya hospital dia wo bekọ na akoye 1.5 mesro me nua ba. We ni nyina beba kama. Now wait, panis. Big panis and sperm. Sa. Woni me say we no, be ma di wo ho no ma. E na me say simsu biom no. Be ma de wani munyam. Eni ukwati. Won. We ponko. No kwati huntine na jak. E na me de ka ho yes adru. Ponko fi si e wo ne ba asase so nyame bo ne ba asase so no. Ponko kwati muda. Wo don se siram na akokora da ho. 160 years, 140 years, 120 years, and then the 30. Me dwanya me no ya wari akola 50 years di amano. Na wodi no so nyam ama no. Ese say the gombo for e waduro. Enti akuda gwamba ni akokora bia ni anu kwate ewuda. Na de na wo ya brantie. Na wo kompam a wontumi ndi wo yire be 5 times ansa na ade ache. Be ma de anka man 4, ahomate man 3. Wo nsori nkodware. Wo de akọ ba akopẹ no ano no. Wo bai anije wo edie no mu. Wo ba ne be ma wo samudi mu ho che na mo anije. Ansa na ho besa na oba ne ho nso asane. Wo de wo da so na ba den. Eye dwunso ana. Na oba na busa wo so wawie onu sa aniwu. Ma bem oba ne ka cho so wo fa mabre. Na wagye wo home kakra. Wo bo wo sa be ya bo wo to na se aba. Bo adwuma. Ade ache wadua na obedi mpo no eye sononko. Ade ache obe hani what to say hani na no pede na obedi na woni wo yire sori keteso no ochiewa medwame no amado antumi anya na pede ama no enne ma oba bi ti aware ase ukọ kitchen a no wakofa kakumba anase toa no de wo na se nye ono a be ma ne ntimi nya na pede ama no na kwa asha metewo mema wani agyebra mema wani agyempam breast cancer medicine. Sanity. When that draw ba fabulous. E wo yam wo mu abaka se wo onyam. Wo ko doctor e se wo nyam. A kire se bra na anya operation. Me tonya me sister say adu be 5 years kura. Hwe no anko no ko amme ya anko nya operation. We me de be ma wo be pe abe. Asante abenya Greek. Wo be kai bako 17. Wa ba bi wo ho sa han ni dua no wo muram etwe ebenya na etwi o na ma pe ni hini na me dia ka ho dia sende ama wo brechire sa wo ga na akora na me dia bro sister wo di be ye nkwan no wo dia sesa no anopa wi anwumre rich o kwa doctor be busa sa de wo ko ba bi ko ye operation na fabulous timi si oba nkwan wo ntumi nyem nyinsen ne ba pe na fabulous na senyensen ai me walaji soap wo ho wo to ade Kumasi dwom nkran dwom ye nto wo de wonsa asom aboje wo nua de ya tuagu no so to me walaji soap a me de be ma wo be dware ta me ewu sister wo dware wia so wo ne makodwom ye be tuagu so na kwa Aisha me se anama yo no me no ti de yan so afa me number 055 1232721 055-123-2721. Fanana kwa Aisha number. Na yedie ni anije be ye wodia. Na me hu padlock. Sa padlock na me ka ho asem no. Obi a ye de wakọ court. Ebra wonim se wansisi obi. What you say? And no one ogu prison no nyon nyina na di bone. Eye ntwanto so. Enti wo a wo bra bi no the prison. Na wo wogitum se woni bone. Monday de ni kokoto ana next month to America brand na kwa Aisha wo na me fa krado nya adwuma mfama de yan se wo bisa judge ni din di amame ana commander na wo take sa in charge no ana CID ni no edu da na okodu performa ye plan na fama unu ya no so want me from go botoma
ni bottom a wo de kuta ni se wo court dem me do nyame ye be yi unua ne dana edana ye be jano padlock me no edana ye be yi no so obi so na esi so person bu kwase a wo de dia se na na kwa sha padlock de ni bi na mpe ebia me kese na me mo wo yare yedi wo de frɛ me ne kan wo yare no kyerɛ me insha Allah mema wa no aduro na ba hu sa Bible bi wo wachibo Bible na ye wey any only Bible osofo me kese what ya sorry edom ni ho mesraw edom na emma no ensuro san kase wo nko we wo twa akra ma Awurade me wona ntwe de ho na me wo twan de wo ba mekọ me no mrante ne bekọ me no makokum odwan na ntwe no na me de ahye wo asore no enya inside one picture we akra na wo twa ma Awurade onya nipa na wukum emra buo na wu na edore mmoa no na akra no so ba na eba wo be so wo be si asore dan kakraka wo to Bible na no masamo anointing oil account wo ma wo so say ya no mo da fom edu da wo ya cancer me wu nipa obe wura dem a want to me and can hintam sanchere no na ayi tintin den wei so ensuye no ayi e blue ma bubu amomo saa if say we wo to no full na no board e 20 million full no na me bubu bi ma omo wei obi o hokoda anajo a na abaifo sam abaifo ni besane saa okopa adwuma na nye yie sister timi to yare de ma wo bimpo na fura hye na ase atata yesi aboni dua nya yare ni nyana na eduabo enti de hia ne so wo frɛ me a sister na mama wa duro we no mo dware na duro no wie a mo be hwie we kakra na mo hwie we kakra na mo de agu nsu asam mo nware nsam na mo de asamfro no mo nyina ensuo na wo be nom no sa duro no nsuo na wo be nom na mo de we kakra agu na wan ne yefro na ahye no wo be ne nyina obenya no say aduane body bi so anansa body no obi de poison na insha Allah we na be sane yare acha yo nana ye di si no fa o telephone number ni tuja bi any what you find me pa chao me se ma se be bia wo ba kra zenu masalachi nana kwa Aisha me wo ho wo ba asante mampo aguna nana kwa Aisha me wo ho wo ba te chimaya nana kwa Aisha me wo ho wo ba sunwan a nana kwa Aisha me wo ho etamaleria se onum se ye fie kwa enti number ni 055 123 2721 055 123 2721 me baba ma no oni metia me oni me secretary oni na me bibia oni na yakosande aduro ndi mama no nefo nti metia che obibia Nyankopon enhyira mo na wanya mo kese ayaresa nya mo dia ebia na me mo wo yare bi de hia ne so wapeke na Queen Aisha number na wafrɛ me ye die ne anigye ayaresa ebeye wo dia edamase Abusianfo Nana Queen Aisha ena chese wachechire endro mu ni jese yade dom a ahonhom motimi de ma ye nyina agu wo na busia wa wasum awo wo se fagidia na mo ne tu utugida na mo wa wo ho so ebeto sa wonte ya ene de wate ni nyina midin ede asonaba na na kwia aha so too magic ye deal with spiritual things honhom de yese bebo ni fa nyina makramo